First Clinic Eda Sonko Ewo Herbal Ayarisem Ono no di kan Ema Ghana for ete Maya hu say Yewo yare bia Ye frano sasiatica Anso hwa Oye nhwehwemu esi biaye kese a Ode ye sasiatica nhwehwemu no Ema ye behu say Sa yawa ye tifri ye sisi echi Fa ye to ase Fa ye nema besi fom no Se kobase ehututu ye Eye wuya na etwetwenwa na eye sciatica. Sa sciatica nimdie ya 21st Clinic of Abaye. Etumi aboa ayarefo bebre. Ama omotumi adiomo ho. Efri sa omoto asintini na etwetwe omunumu. Ewo mu se ayaresabia bebre. Enso kase omosa sa sciatica yade no bi. Nanso se original ne wo ho a yemfa imitation emfa nyehwe. 21st Clinic nkwane ayaresabia ewo Ghana ha. Enam no kredia ewo wonjumedie munti na wotwe bia obia phone lines to ho ma yarefo ne won dinkita ho wo radio so sciatica manfo nim se 21st Clinic esa no danchen a ye wo yade bebre wo ho a wo radio so no yate ho adanse bebre se 21st Clinic etumisa te se eye esichire yade akoma yade also awo mu sensem enam yade wachika se eye wuya etutu woni so ene briwo wo jonso ntentem wo honam nina eye weya wo tifa edwaw woni echi epopo wono fa ehihim wo nan na wonsa aye titiriti ana emoye dududu ama wontumi mpagya se eye yade nkoa na etete wo efri wuti beka wona ase na wo pe ayaresabia ede no kredie besaw yade dia eno ane 21st Clinic menim anamondo do wotu efa wo yade ho eye nokre se wo do yade achini ache nanso kawa komato yem efri se 21st Clinic eye ayaresabia otwe wo na wagye wafri wo yade nsem wo Ghana ha ye won krabata no bebra eben wo baabi a wo bia ye wa Accra Tema Domi Kaswa Takrade Takwa Obuase Koforidua Nkranza Tachiman Brekum Goso Sunyane Dwaboso ene Kumase ye adwuma efri dwada etikosimmeneda holidays ni nano ye adwuma freyen ewo 0540 311 311 na yenchiro ye chira kwan no ye 21st Clinic na clinic of your time 21st Clinic still the sciatica expert still the sciatica expert 21st Clinic ye no eba yade entu ase nyina mu a yen na ya bin wom ya hye yakwadale wode ye toto amanfo bia ho a enye ye womo pre ne yese sciatica 21st Clinic ekofa ba ye afa de womo ba beje e de ata wo mani ase kane kura do fo so be ma bese na ebinum nim se nso aye no rade enti na esa osisi echi ho no ya na efa oto ase akwa akofa osire mu obehu se ate asi wo na nkokom ho no na ko wanantu na akwa akosi wo nantini eno na to da bia na etwe wo se ya woje wo ho enje etimi bubu obi gu ho ema ne ye bafan sebe ya osori a ensori biem etimi ka obi eto ho etimi ma obi chia etimi ema obi nsoso ne nantie no ensisi so ye eno ne ye friend sciatica na 21st Clinic omonko a ena ekoye hwehwemu hu yade idin a wode ba ye ne hospitals ne clinics a wodo na so no magye ata wo mani ase na so no yesi original ne wo ho a imitation yemfa enye hwe eno ntifo ne kire mu what 21st Clinic wo mada roma ena wonom ebo ye chi do memende bia no nyankopon ede dom ye na donko ebo seya na ohene ire ma me akua yeboa asia ma me ne mapamfo na yatena se ene studio A and B ya gine nyina aboso eye healing point dwumedie ena ya yede eba besomo ena nyankopon adom dwubo so me de toso edu enene ye wo pina ede emmamo Chief Executive Producer school fees your friend Mr. Michael Donko ni din pa no sanso ena Bray Rexford enso Sompa didie wo boy chidom den Papa toast e wa hase nom na wo de me din kra bi mani nje ho maji atom sa me nua be ma ye ofrin kranza ba ye no wa bebo me chidom on systematic ai
and now no me share no Missy Joe was a Mr. Yafra systematic. One also a Bobby Chidomenya sem ketua. Ebusia Chief Driver, Sompa Chief Driver, Dr. Sly, and afofro pina so mo wo MC a ho no mo nyina ka ho bi na wo mo a boa yen ama healing point dwumadie etimi ababeda wo baabi a wo bia na ya kai se wo betimi ate yen ka 20 affiliate stations wo memo afa na nyina Sompa 93.1 Kumase wo ha se nom sanso na brekro na wo hweye ewo Sompa TV multi TV decoder no so no yade a ye twagu live ewo ho Sompa 98.9 ewo Sunyane Fabia FM ewo Enkranza Neje ewo Ejula Alstar FM ene Ajenkwa FM ewo Techimai Ketchre FM ewo Brekum Winners FM ewo Sehwidebiso Success FM ewo Goso Radio Rainbow ewo Dwaboso Okwa FM ewo Enkoko Eastern FM Kofodia Pa FM so GA ewo Enkane ne Portable Dynamite FM ewo Takwa ena Connect FM enso ewo Takrade na hweye ewo Facebook wo Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 Sompa 93.1 ubetimi asa hweye ewo 21st Clinic Facebook search engine wono kwaboshe ho ubehu ye live ewo ho Asiatica Research and Treatment Center and also Facebook YouTube no adaroma Sompa TV anase 21st TV call www.sompaonline.com abefo kwantempo fidie no so betimi ahwe yen anase betimi etie yen de afa ho medi do hene irema me akua yebo asia menne afiaje wa kode ngetesia nyina ka kire bo michi dombi obete ne nka biem ewo apomoden kase no eso Dr. Eric Mafo ajenkwa ewo ayasane ayahwem ofrit 21st Clinic na abamensa kan wa hasenom na medanyame ase brani branya no mekase mehia na eya na eya ne gisem ne ho na papa we me say ne ko amanka pretekiti krampo na mefa atome so akofa na bafi se na wotwe etwa no ye de bi etudwa natural family planning ekwanya ye befa so a ehyehyeye ye bedi so ewo yankasa enipadua kwa nyankopon abo wo yemu yabosuo mu no ye befa hyehyeye so ne abo ye ho ban se be ye nyinsen bia ye mpese beba sesie ye be ya na se wawo opese otete wawo ntem so a ye befa sa kwan na so ne yetimi atete ntem obrekro na so no meka se ye tobo ba ko de kumno ma mienu ne nyina ne se eye wonom so a wo mo epa wo no so no yese bre ben ene wasa wo ne ho kani mu di nhyiamu ewo empemu a ebetimi aboa ama akwada no etimi aba wei ento aso enene ye ba beto aso Dr. Eric Mafo adaroma ene awie memo ha emo akwaba mejo so na wapom te sei boko na ho ayo fepa o si utu no ye gam da Mrs. Sase da bia beba bia me de asedama Mrs. 21st Clinic fo nyina ho ye bia ho ye ye da nyame ase ene nso so ye da ase biem afia de wakode ye ohenere me ka chire na ho te sei rade adome ho ye pa ye de nyame ase ebusiafo na ye bekọ aye afia de wakode nche na emom yenko eye ahoma no so said the ye Dr. Blessed Foster, CEO of 21st Clinic. Now what's here so the healing point dwumade eba be so adehye no ye natural family planning de obisa ho asem a ye said de mope ene ye be ya mamontene ne yatena se eba beto aso no yenko na yenko nkotiemla ye ba dwumade ne nto aso na abusua ye de be mamo ya asem we did baby agaza free. No, doctor, I was trying to do this. I trying to fix this free over here. When fee? Overseas, and how overseas? I'm here overseas. Okasa no from Pao. If I show, and come back to treat this natural family planning now, with a treasury. Yes, I see natural family planning is wrong. Now, more papa say, go now. I say, yeah, no, my just say, yeah, like, you're not with the brain, the kind of person no contraceptive, and can make a natural one. Sompa FM. No, Dr. Blessed Foster, baby, I will be an area, Yamawaha.
yebisa wo sa wo ho te sɛ yenim sɛ wo ho yɛ paa ya feel ya na wata besra ye sɛ de kane no na etie na afia de wa akɔde nketesie nyina ka akira ye krado apɔmden kase no ɛto aso amamo ɔhene remeda se ma menchi atiefo ɔmada ne da ɔmogye brɛ ɛhɛ healing point ɛwɔ Sompa TV na ɔmotie yɛn so wɔ Sompa 93.1 FM afi affiliate stations nyinaa yɛbɛkyia ɔmo nyinaa ɛwɔ madagye apɔmden kase mmerɛ ɛna aduru so yɛ na nsɛm no de ɔbɛte ne kase mu bi enie ɔmampanyin na nado danko akufa do ɛde abetu dwa sɛ wɔn mu asɛbi ɔmo yare adwene mu haw no ɛyɛ ade a ɔmo ka ɔmo bɛbɔ no apɔmden si akyi baa no ɛbɛfa bi saa nso so ɛna sɛ yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ Tamale Teaching Hospital a ɔmo abie asoɛyɛ sonko kora a ɔmo de ba bɛhwɛ mmɔtɔfoa na afei deɛ ehia sɛ yɛyɛ no operation no yɛtimi ayɛ no operation ɛde agye no nkwa wɔn nsɛm foforɔ mu nso so ɛna atenaeɛ a ɛhwɛ apɔmden nsɛm soɔ ɛwɔ Flaumantam mu ɔmo de aba bɛto dwa sɛ ɛnenam abɛɛfo ntentan so sɛ ukopie mu ɛwɔ Technical University ɛwɔ hɔ a ɛyɛ ade a HIV/AIDS agye nhini wɔ hɔ ɔmo se ɛyɛ ntorɔ no kura bie ne hɔ a ɛwɔ mu abusua wei ɛne nsɛm a mede ba bɛsɔ sɛ apɔmden kaseɛ ɛwɔ Sompa 93.1 FM so ɛna afei Sompa TV me amagye brɛ ɛde kaseɛ ɛsom wɔ me din afia agye wɔ akɔdeɛ afei kaseɛ ne nkyerɛkyerɛ mu ani ɔmampanyin na nado danko akufa do n'ano ɛbenada June bosom ne da na ɛtɔ so nsia ɛna ɔde tu dwa sɛ ayɛ ade a ɔmo abie asoɛyɛ soronko kora ɛde ɛma wɔn na asɛbi ɔmo adwene ho atɔkyema ɛwɔ Kolebu Teaching Hospital ɛno mu no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ saa bia yɛ soronko yi ɔmo yɛ ɛde kae ɔbaa bi a ɔbɛbɔ ne ho mmɔden paa ɛwɔ yɛ man mu ha yɛ Melody Dankwa ɔno ne ɔba odi nkan a na wɔtwi wiem hyen a na ɔsan yɛ ɔsrani na odi ne dwuma ɛwɔ Sub-Sahara ɛwɔ 1960s ɔmo esi saa dan ɛde kae yɛ maame ne yie paa efisɛ wababɔ ne ho mmɔden ɛwɔ yɛ man mu na wokɔpie mu ɛwɔ Melody House yi mu a conference room wɔ mu biaya asuafoɔ ɛbɛtena se asua de ama ɔmo ho atɔ ɔmo so ɛwɔ mu pharmacy room bebre de akeka ho bebre ɛna ɛwɔ saa dan mu a kyɛ sɛ ɛni so na ɛni gye Ghana mampanyin sɛ n'ani agye paa sɛ yɛtimi ɛnya biaya soronko saa ɛwɔ Kolebu aban ayɛsabea ɛde ba bɛgye wɔ mu a ɔmo adwene atɔkyema ho na afei susu no obi biara ɔwɔ adwene mu ha no sɛ ɔkɔ ayɛsabea yɛ ade apɔmuden si akyi baa no ɛbɛfa ne ka no ebi de ama no wɔn nsɛm foforɔ mu no sɛ yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ Tamale Teaching Hospital a ɔmo aba bebie biaya soronko koraa yɛde ba bɛhwɛ nkwadaa mmɔtɔfoɔ a yɛawo mu a sɛbi ɔmo yɛade yɛbɛtimi ahwɛ ɔmo yie na mpo sɛ duru sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ɔmo operation a yɛbɛtimi ayɛ ɔmo operation ɛde agye ɔmo nkwa ɛnam saa yɛ so ɛma ɔpanyin a wɔhwɛ akyire ɛwɔ ayasabea Dr. Atiku Adams ɛbra na ɔne nsɛmkyerɛfoɔ ɛkasa no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ wɔafempem mmienu ɛne aduonu mmienu num ɛyɛ ade a ɔmo yɛ surgery bɛɛ 328 na saa surgery yɛ ɔmo yɛ yie ɛwɔm sɛ na ɔmo ni akadeɛ soronko na ɔmo de bɛyɛ saa surgery na sɛ nka na nkɔmo wɔ akadeɛ a na nka ɛbɛboro saa 328 kura na saa mmerɛ yɛ ɔmo anya biaeɛ kamakama yɛ ɔmo de ɛba bɛdi dwumason yi deɛ ɛyɛ ade ɔmo bɛbɔ ɔmo ho mmɔden bia sɛ nkwadaa mmɔtɔfo a ɔmo yɛ ade a ɛwɔ sɛ ɛyɛ ɔmo operation no yɛbɛtumi ayɛ ɔmo operation na afei soso yɛde agye ɔmo nkwa yɛbɛtu fa ne yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ Flaumantam mu ɛhɔnom ɛna atenaeɛ a ɛhwɛ apɔmuden nsɛm soɔ de aba bɛtu dwa sɛ ɛnenam abɛɛfo ntentan no so sɛ ukopie mu ɛwɔ Whole Technical University a ɛyɛ ade a asuafoɔ 900 ɔmanya HIV/AIDS bi ɛno ɛna atenaeɛ a ɛhwɛ apɔmuden nsɛm soɔ de aba bɛtu dwa sɛ saa nsɛm no nyinaa no kura bie ne hɔ a ɛwɔ mu ntiɛmbɔ ntungu ebi so ukopie mu ɛwɔ Whole Technical University a HIV cases bi ne hɔ a ɛwɔ hɔ ɛne universities a wɔdɔ ɛwɔ hɔ nom ɔmo akɔyɛ ɔmo nhwehwɛ mu amu sɛ saa nsɛm no ɛnyɛ no korɛ na mpo HIV cases a ɔmo record yɛ ɛwɔ hɔ no ɛyɛ ade ebi mbɛka ho enti wonim de enti a nipa bɔnefoɔ bi egu Whole Technical University ho fia keka sɛ ukopie mu Whole Technical University a HIV/AIDS abu hɔ nom ɛwɔm sɛ HIV/AIDS yɛ ade a abɛgye nhini wɔ Ghana hanom sɛ na ɛnya asɛm ketewa nipa bebree na anya bi ɔsi nukure bi ntro bi ne wa ɛwɔ saa asɛm nim sɛ HIV/AIDS ɛyɛ ade a akɔfom Ghana ha bepie mu hanom a agye nhini yɛ paa na mmom ɛnya no korɛ sɛ Whole Technical University HIV/AIDS edi akotene ɛwɔ hɔ nom
nso obesi obi bia se yemo ye ho ban afei ennamu so yemo ye ho ban yen hye condom se na be ya yade yentimi enkoti bie eno nam sa ye so ebetimi abo ye ho ban e de free yade kodi ewu HIV AIDS ho enti hanom e na kase no medi ebesi me ameje bre e de besom medin afia ajiwa akode madam nyina ase amammo ni tie ne hwa ade hye ohene yere maame akua yeboa esiama otoa dwumede na aka no eso Afia jewa akode ye na na senkete esiafo nyina ka akire eno no afe yenko Dr. Eric Mafo ho Dr. Penny ya wono every 21st clinic abeka yensa na enne natural family planning part 2 yemfa enhihye so doc once again good afternoon welcome. Afternoon. Thank you. Yo enti wadaroma yen sha se ye kase family planning krampo na ene there for the sake of your listeners and viewers na last week no ebia wo anya kwan entie ye na wo mahwe entie ye kase family plan na eno eye de ba de wi a ya to aso de ewremo ewo natural one mo. Okay, enti said the last week ye di nkomo no na ye kase family planning no enhyehyeye anase measures a oba enkoa etimi SCP se obeye saade ne de abo ne ho ban anase oba ne okun enso etimi esigina se de ebeye na ma omuma anase nkwala ombewo no omuntem betimi atete na yewo okwan a yefa so no yewo no ahoro anase nkura bata ne mienu. Okay. De edikan no yetimi enunum nro yetimi nso injections ne other methods a etimi eboa ema esi nyinsen ho ekwan. Okay. Anase etimi boa ma yen awo mu etiti. Na yewo on the other side nso a ye believe say embra na endro emaye no na nyankopon woni nimdie mu na ankasa no ode nioma bi dua nipadua ni mu a eno nso ebetimi ade aboa ama wo ankasa no weda se wonyu so adro bia no obetimi ade ama aha emma se de be omo mbobo so ana se obetimi aha omo ntembe ya de betete. Okay. Aha ntisi e kan se family planning ana eno ano no. Okay. Ena say watch natural one ni mo enyina e de afa ho nti no yenko types ana se methods no ahodo sen ena ye wa ebetimi afa so e de ayesade. Okay, I think the last week ye bubo obi so ba ye ntimi nso ankomo enti say ye were almost 5 meters. Okay. Betimi aboa yen ama naturally say wonu maduro bia then so betimi ade asi nyinsen ho kwan na say wo betimi ade atetem. Okay. Da bia ye ka say eye wo nipadua na wo de eye enti no ewo say wutimi ye de ti ase ansa no watima da use. Okay. Even a draw cra na say injection cra no say ye ma anase bia wo no maduro na say wantimi cra anto aso etimi ye da efeli enti say kire wo say wankasa wo use nipadua ankasa de asinyin sen ho kwan anase say o tete wa wo mu a na ewo say wutimi ehye say nioma yinso na emu biara wo betimi ayusu no watimi ayusu e de abo ho ban. And the first one I did can calendar method no asem. Yeah. And now the second one on see a cervical mucus. Okay. And now the third one on see a basal body temperature. Okay. And now the fourth one on see a lactational amenorrhea. And now the last one I Becca account a beat cycle. Okay. And see a normal way and as a quambum you beat me discuss it. Say a quantum so bemo bruce. Yeah, the evidence so bad okay. But I think says I read me or a calendar method no. Yeah. Last week in na no 1 year you point no. I think say yen started with no na ye a kwanya will be person you so na sa calendar method no betimi afa so. Okay. Enti the na ye can say ye first we no say image near the image net to so concern about ye calendar method no. Okay. Na ye can say oba bia no e wo stages ansa na obebu nsa no e wo stages ankasa. Okay. Na the edikan ye say from first day up to 7 days no no na ye wo menstruation period. Okay. No na oba bia obu ne nsa bia or fall within this range. Enti obi bu ne nsa 3 days, obi bu ne nsa 4 days, obi bu ne nsa 5 days, obi bu ne nsa 6 days.
and obi nso bu ne nsa 7 days obi a obu ne nsa 8 or 9 days ekọ bia no yare a wo se otimi ye den etu ho anamo okay ba dodo na de nim say menstrual phase no started from day 1 up to day 7 enti no na oba bia no etimi ye the fall within okay enti yes say menstrual phase ne so every ho no ma yes anko another phase no no ye with the follicular phase okay ho no mo no na ukosua no oba bia no obu ne nsa bia tu nkosua say wan tu nkosua wuntimi mu nsa okay aha enti no say emoja enti e kan say eye cycle ana say yade a ekwa ebisi aha kukuwa na asan bisi na chi na asan ede sa enti oba bia obu nsa e repetition na da bia na every month bia no esi enti say emoja ni free ho no bia nkosua foforo e wo say no nso sha se enyini na etimi enyi wie na say enya obema ho nsuo bia na etimi ene awode na aye very thick no for say sankanyin bi by anke betima odi nanka placenta nso etimi ekira de na etimi aden atare na kanyin sen na etimi aden anyi akosoro no say bibi sa anye den ama na ni nyina mu aye den atretre eno na eba as menses a breni abrin na ye nuano ma we hu say omo ebu omunsa nti no de nka twan say bi asenka be ma ehun suo no bi eba ho a nanka be nanka adane nyinsen nti se no na ama na emu awrewra na sa atretre na abate se wabu nsa no menses okay because the thing say oba wunya bu nsa wie pepepe na awodie ni mu no aye very thick nti ye kan say estrogen ena normally progesterone no omo ma awodie nu ye thick enye sa ye free bibi implantation and implantation no eno na se kosua no yemfa ne se oba ne be ma no edi ahyiamu wi a we no kodi ahyiamu ankasa wo ni tube no ankasa fallopian tube ho no na oba wo nkosua no ekotwen we be ma ho nsuo no enti within from 8 to 11 days no eno ye free bibi implantation eno ne ye bre ankasa we no zygote ye mojato no free fallopian tube ni mo aba beto awodie no na se beto awodie no ma edi kan attach itself ekwa se wall no de ne ho tare wall no anasa awodie ne nchen ansa na fe de atimi aden anyi nti eno ne ye friend implantation na ansa na ebetimi awoke no I just said the release of this hormones, estrogen, any progesterone. No. It wunya boom say we pepe na endometrial lining no. Ya woketebia say awodie no. Very thick, so that ebema echira de no because echira de no eno na akola na oba be nyi no anase mojato no. Eno mu na enuane no ni bibia na maame na ekọ wuni peduam no. Eno ena nutrient ne ye de fam ena akola ne timi ye de enyini. Enti say sometimes no sentimi anya very taken kra na ye obi ho no ma otimi kra nyinsem ma na kira de na ankasa timi ye de ewai aha nti etare awode no ehun that's the walls of the uterus aha nti ni juma ye de di nti se nyinsem bi anya de ama after say when kosua ni nyin wie pepepe then the estrogen level no ebesa se ye de reduce so omusunya ate pepepe na afede e kire say sperms bi anya na se be ma ho nsuo bi anya den ama enti na wo se we na wodie na emu ye kase ni nyina na se mu ye take na wo se etretre na ye nkosua ne nso a entimi anhia be ma ho nsuo bi ano etimi ba enti se ne oma no na abre nyina na ye hu no se eye emoja aye den wo yase enti na se wo yo ba na se abibia no se o menses na se wo mbu se eye and so be ma be say 3 or 4 months kra na 5 months na ne menses ma na o show on consent yes any oma we na no ye wo bibi wo ho no man ka say friend no endometrial lining no e na e kire say oba wo betimi e dan nyinsen ye twa o scan na say endometrial lining ne nya visible a we no o chances say wo betimi nyinsen ye very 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 slim aha enti the more na o menses no emba na no na endometrial lining na ye thick ebeka kan be twa scan no na yintimi kura measure enti na no ne yade ebetimi aye na esi hu wawo ho kwan enti e ka se no ma we na ne mu tretra e na eba as menses enti quickly no ye call the calendar method ne so no na ye ka ne say
Oba bia said the kan from day 1 up to day 7 no eno na ye bra wo ye de wo bu wonsa. Enti semre na nkasa de eya na ye ka se nyinsen bie nu ono ma ye den ewo ho. Na ye ka se wa bu wonsa awie no on the 8th day no nti na ye ka se da wo be hu mojani no se wo no anadwo kra na accounting as one. Entwe ma de enche ansa na wakwa account. Enti anadwo na hu se o menses na aba na no e day 1. Na wa count sa. Enti ye kan se send ye wo be nya se wo bu wonsa yemfa say 5 days, 6 days, 4 days, 7 days. Ni nyina no wo menstrual phase mu wo. Enti on the 8th day no na yes waba be do ovulation what phase wo. Enti wadaro ma me ntwa wa no senti me bu me nsa 3 days krampo na bia first second day no mebu awia on the 4th to 7th day ni nyina me hu ne say me wo still menstruation period ni mo. Owo still na nkasa no owo menstruation phase mu. So obi o mo kra start kra na obu ni nsa 5 days. By say na about 3 days. Obu o ma na we no oye no yemfa ne say 6 days na about 4 days. Enti ye kan say from 1 to 7 days ni there you are still in your menstrual period. Enti say ebia yemfa ne say oyo obi a obu nsa be say 4 days a na wunya chance bi ye den kakra ye dey wo ho because still na no yemfa ne say with 2 or 3 days no still now you are still in your menstrual period. But a free 8 say ubu nsa na say wo kan na say from 8 going no na ehho no we do follicular stage or ehho na nkosua no ebe hya say ye den enyini. Enti ye kan say nkosua no so hya say enyini on the 11th day to 18th day and now say be a 16th day. Wow, enti no se ehho no no na ye kan se wan hwe na se ompe ba na se wo ne be ma ekoda ehho no na nyinsen betimi adan aba no na ye kan se obi ohho no ma na ka ye hu ne se yes se ovulation no from 11 to 16 days dia ko bi be kan se ne 8 day 9 day ne 10 day ne dia anka ho no ye free period e ma me yes ehho no ye free period e ma na so se no se be ma hu nsuo no enso e betena wo mu 4, 5 to 6 days. It is unhuni say 8 or 9 or 10 day no of after our menses no unhuni say a free period mawa woni be ma kodi ahyiamu ho a ekwa ko wura ovulation period ni mu amwa kwa ko nyinsen enti woni be ma ne be di ahyiamu e wo free period nanso no na afedo wakwa ko nyinsen enti na ye kan say hyene nso say e wo se wo days ankasa obema ne hunsuo no elastic anya sa wo be ka say calendar method no en work but na entiase a wanya anase entiase bi obi dia den dia ma ti na ye kan say ye clear this misconception say obi obeka kire obi a say wo your menses a wo 5 days period 7 days period no o try a e be fail you obi a ne de e be fail you because the time ne say days ne de wo ho but busa say time a wonkosua ne be den ebeto no ekwa ko wura mu e wo ho say eya den sanka be ma ne hunsuo no edi be say 24 hours yen fan say dako ana na mienu na asai dia anka o how bi enye den eni ho na so because say be ma hunsuo timi china etena wo ho che 4 5 or 6 days ni ntino say ukodi ahyiamu e wo on the 8th and I said 9th and I said 10th na ekwa ko wura ovulation period ni na just said doc and I on the 10th of June it is me bu me nsa e bia first and now second na say me nya 5 days and I be see on the 6th day and I said 7th day ni mo a sa 8 9 day no me fan say free period na mum say me ho kwaka be ma na say be ma de me ho e de ne ho kame a esansa was say from 11th to 16th days no ehho na ye da ye friend is ovulation period ya obi betimi afa ye funu so ne be ma hia and last weekend so I quite remember so ka say be ma hu nsuo etimi gina na ho odesa na ho oden a etimi last for 6 days enti say me remu 9 day na me ka say me kodo ntino me ni me kunu kwhye so ana say me ni be ma bi ekodi aketima kapen agora me kwa ko ra 11th day ni say ne nkwamo anu ho oden a wo se de ne ho nya den kura na ye 3 days but also for ni hu say we say enkwamo anu ho oden ana say na ho oden siti enti eno an say eye say eya hweyi e wo that period ni mu because enti ne kan say eno na
eno ni ade anti na me stress more on that because bebre na say calendar method no e failure because and chekire bi a omanya pen no e kire say e bi a 3 days free period 4 days free period na wakwa akodi ahiem fine but busa ho say be ma no hu nsuo no so no tena ho akosi da ben ansa ne nkwamo na e de ewu enti no ho ne be free period ama but wo be nyinsen okay enti no ye can say in the space of if I say 11 day up to base 16 day no eno ankasa na ye most fertile period ankasa okay it is a won penyin sen a se mre ne de e wo se we no ne we no oba bi anase bi abema bi amudi ahyiamu ye na e wo ho enye se anyin sen be ye na e beba e na same way no so no omo nso a omo pe ba no nso no e wo se wutimi ani ho kafo edi ahyiamu on the 11th to 16th no okay because obi wo ho no ma yɛmfa so yɛ abanjuma anase bi amfa so yɛ government work bi anase any monthly work bi okay na abri bi na oba weekends enti weekends na obeba na already na ankasa na woni free period mu onso hia ba enti woni nipa ne betimi atena be se 1 year but na nyinsen bi enye den emai na problem bi anso so nye den eni ho doc ababa wa bi ye nurse ni na kumase ya na wo wa peba wonya bi na ne kunu nso won kran o se obu ne nsa wi a na watwe mienu mu ho na ya na ne kunu ne ba ebi won so obu ne nsa wi a ebi wo ho age se be 3 weeks mu ho ansa na waba na da bia so bebe weekends nti no sometimes wo cheche we say no wa ya wo se wa try methods ni nyina wonya bi wo cheche na mama adwuna kosisi se time abema de beba no na most fertile na period na etwam enti say time ni mo na edru ni free period ankasa because sen so say from 18th bia kosi emra obesa ebunsa na ho no ni free period kosi mra obehu mojani okay enti no o say oba after 2 weeks time the chances ni say abri bia no o mixi ovulation period no okay enti say nipa we no betimi ne na tena cha ombeye analysis bia no bon say na problem bia nya de eni wo ba yesterday na nyinsa ni ntimi nya de ma because abri bia na so ye no sperm no anase be ma ne hunsuo no mix ne egg no because sen so say oba wutu nkosu anase o eggs ni nya mature pe it take only 24 hours pe just 1 day na asay okay be ma hunsuo na etimi tena che enti no yemfa ne say wo your ba na say wunya ovulate na say wukun eni wo nchen a ade e che pepepe na ye den asay okay enti no eno behia say say nipa sa no otimi ye de eba earlier than the time now ye de we no oba no okay anya sa nyinsen bia hu say na ye ka say from the 18th akosi mra obehu mojani no enya de nyinsen bia ye de ebetima okay because kosua bia no no ma eto at that time no ko by that time na nkasa from 18th na no eko ni nyina no nipadua na kire ne say be ma hu nso bia nya den ama enti e ho no ye ka say at that stage no the estrogen level and the progesterone level no decreases okay and once they say estrogen ni progesterone no enya decrease pe there's no way so betimi ada conceive okay say enya ba from pepepe na awudie no ma hyase say ye den tretre enti from that period ni nyina ekọ no na say no so ye stages e be tretre nkakran sa na kodu 28 day no anase on 32 day because on say ye wo 2 cycle a man be able on the 28 days and they been subu on 32 days enti no e be tretre ho nkakra enti e kan say from that period na nkasa de awode na ye na tretre no ho say we no menses bi e be ye den e be ba out enti same de nyinsem bi enye den entimi mba okay enti ye omo nhyɛ ne nso bia na ope nyinsem so no e wo se wutimi ye den hwɛ ho e ho e na wutimi e de kyerɛ oba anase bema okay eno de I say 21st clinic ngwa na be becho na se wantie healing point dwumadie na wanya doctor wa ben ahia kwadare ni nimde efa eyenyinsen ho nsensem kwan ye befa so ese ano ne kwan ye befa so a ye betimi enya bia hefa na okwa akopɛ biem eti na ese abribia memenda bia na bodonko a enyi wa fidie ni free Sompa 93.1 na other 20 affiliate stations and so sunya ne takwata krade ene nkokọ ya edoso enkran nyina no mesro
mo te yenka e wo ho techimafo nyina mechia magenkwa FM ne Asta FM fa yen na doc yan ko eye cervical mucus no e said the one me hu we say no ba bia bebu nsa bia no from first day na dwokra na wo be hu moja ni ketekete krampo na count ka ho anase kan ka won say eye day 1 ya wo de hu moja ni till 7th day na nanso no mu no ni nyina no eye wo period menstrual period mu e na wo no from 8th to 11th day no so no yes e ho na nhya da anya sa be ma ne hu nso ne ho oden no school fees say no say ukofa no na say bia say do sitie no me gidi ye say ne hu nso no kwamo ne be ye den enti ukofa no on the 8th fu ni pe na sa wo check ya ne hu nso ne timi last for 6 days ya we say 8 9 10 11 what's the most fertile period mu a ubetimi anyinsen enti up to 16th day no na say 18th day ni nyina ye say e most fertile me so pese wunya awo a eya no ma hye ho nso de amam doc a kire me secret ya me ya adom a me bu me nsa bie mu a me nim say atwa mo safe na ebebo yesa me kwa me cheke hwe na enu achi no matimi ade nhya nso na yetimi ade wasa ye doc ya beda wasenti yenko cervical mucus no so oboso ada no nti fa yewura mu tew kakra na yento aso adaroma enti de ne ye kan say eno nso ya de nso a obehu ye fa cervical mucus no ye we ne nsuo bi a anase ya de bi ye nsuo man bi ankasa we no oba ankasa wuhu na eno no ebra obehya se hu eye 11 to 16 day no eno no ekire wo say we no oba anase watu nkusua anase wo x no amateur enti de na ye kan say on the 1 to 3 days no ankasa no say eba o once eba to say patches bi no enti wo de wonsa yana ka say to say chewing gum foforo na wo chewing gum foforo no good enti emra wo behu say enkusua no aba kese pa na emra wo ti chewing gum ni mu enye den enti no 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 say wo de wonsa ehye wase a na wo de onsa mienu no ankasa ye de tarimu a wote wonsa na enye den emu nti doc amle na we oba bia do that stage na o horo wase kola wuhu I just say wona be ma da wie na hu nsuo ni bi ne wo wase no na eya na nyankopon na body en wa wonim na nsa me experience me hu bibisa no nim na nsa aye kosua white na e wo hu no onso sabra no so na wo kosua no so ayeye onso nyankopon de kosua enti sa na tie to aso ma yen enti na ho no ye kan se unhu sa de na ankasa eno no na kire wo se won kosua na ankasa ye den we aba enti at that time no se wunya ekoye sex na se wo koye mpem agro pe aso hye beba se wo mpenyin sen a enti say time no wo se we no ye very careful but se wo pe nyinsen so dia say time no na wo se wutimi ne ukun den edi ehye mu okay enti no eno no nso yade a na ya ba cervical mucus no ye wo emani bebre ho no abusumi bia wo hu saade no enti na wo se wo hu saade na pepepe na kire wo se bibi sa ya da asi na ahwani ye nso na wo yemfa se vaginal discharge a wan fa nkwa nkohye no okay because eno no enka bia enim eno no onte se enka bia na ewu eno nso no eba after say we no menses no from 11 to 16 days one no no na ye den eba enti hwe na we no anko hu enso fita bi anfanse bi ye candida infection na wan ka say ebia we no eye no a eba sa na betu nso aye den adi hu oba bu ni nsawi a ejama ye oba able we di able wati a me mfa kakra nto wo de no oba bu ni nsawi no obu nsa oba bia bu ni nsawi aba hu se ofri mu a na afe ohu ensuo kakra bi ewa akire kakra bi enye nsuo a echaw bia anti ewo wa bon se wo bo ye friend sen pad ne krampo bia otimi se wo bewro no na bia nsuo kakra bi na e be friend se enka wo e be ka se moja so fin kakra bi na eno achi no o se some days to come no na ohu sa cervical mucus na ye ka ho asem no wo kodware kwa na do nsa hye wasesa wo horo wase a obehu saade man bi wo ho na emome no enka bi enim ya na etse kosua wabọ no kosua white na na aye tan kakra no saa na ya na aye trotro nso so kakra bi enti saa na no neti mesere hwe na ebia wakonya white bi ana semesere meka ho wakodi mpem agrama infections bi akoye na nsuo bi ba enkase no ye cervical mucus ntime ya banyime bia na ya de mesere o pese wo hu mu ye nso kura mpo na atua na mo 21st clinic
doctor de ne ma ne betudwa doctor fa wo ma ne tudwa sesi ama me ansansa na ya sa to aso mpontie bi a wo hu bibi sa na se wo pese wunya nchechiremu ya Fred doctor man doctor wadaro ma ye mo boso na e ma no enti ba show me number no 0540 0540 311 311 311 0540 0540 311 311 311 enti eno no enti doc yenko lactational what amenorrhea okay yenfa eno so so ye one type a ehu hia penti wadaro ma yenko eno so mo enti de na ye kan say other method nso a ye kan ho asem so ye lactational amenorrhea okay na say kan say amenorrhea it means say absence of menses okay oba o mu ne nsa na so oba obu ne nsa na emma bio no eno na ye kan say amenorrhea ena ye kan say lactation so a process a o fa so a we no akola enu nufu ana say nufu suwe ya dan eba okay aha enti no ye mra ye use say lactational amenorrhea eye ebra oba wawo aha enti say owo pepepe na ye kan say eyade a eboa yi pa I no so serve as family planning ejun say oba bi betimi awo na be say 1 year akra no omu ne nsa oba betimi awo 1.5 year na omu ne nsa okay na hyene say lactational amenorrhea ayeyi enye we no say uyo bi a on manufu a untimi nye da enye bi say odon ho to so a ebe feliu okay eye omo ye exclusive breastfeeding ankasa okay enye say bosome baako na we no obema obani nufuo na bosome a ka ho no obun se no ahyase na o ma no we no ensuo de no ma no supplement bi anyway eno ne de ye ka about exclusive na de enti a eya emma oba ankasa no se owu wi a o mu ne nsa ne se we ye wo menstruation hormones ankasa ye di kan boso eye estrogen no any progesterone aye ovaries no normally etimi ye dey produce na eboa ema menses ye dey ba na we nufu no so se wo one hormone ankasa fe no prolactin and this prolactin eno na eboa ema oba nufu so etimi ye dey ba okay eti ye kan se oba wo ho no ma wunyi nsen ye de enya de nufu so be ye dey ba because was say we no ye adwen no ye wo ever part of the brain and kasa hypothalamus na eno na say oba kasa no say wo a etimi release na a signal this hormones okay eti won say wo ya we hormones are releasing your estrogen any progesterone say be boa ma busumi bia no watimi anya wo menses na say wunya wo wie pepepe these hormones no stop it okay enti hormones are normally adwuma ye prolactin say na be ya breast milk and I say nufu obetimi nufu so obetimi aba na eno no entrega keke say akola no de nano eka nufu no ano a eno na etime signal adwen no ema release more hormones ankasa okay eti be release more hormones say na be ya ebe suppress because akwakwa is the part of the brain no ono na oye say adwuma ni nyina okay eti now no adwen ni timi hu sesese no de maame ni hia pa ye nufusuo okay eti no this hormone prolactin hormones ne dawson and once a release no there is no way say estrogen ni progesterone bit my dey release okay eti say wo be hye ne nso a oba wantimi anye exclusive breastfeeding no o menses e bantem na exclusive breastfeeding no my yi kakra eya na ye bosome sen obi o wa na de ye kan say we no e wo say wutimi e breastfeeding akolana continuously for 6 months okay without water and supplement bia no supplement okay because once you say wunya ade any supplement pepepe how o prolactin hormones no e release no e beba form okay because the tiene say shenen so say we enye say bia wo na wa wo no ba akola no ni nufu na we no nano na etua nufu na no eti say wo yo bia say even say wo ma exclusive na say uchim nufu egu yemfa say cap mu ana say feeding bottle mu a unso say this method e be fail you okay because e was say ano no e na eka nufu na no na fe de etimi trigger adwen no na say wan kasa wo de wonsa echim egu ade mu dia there is no way say this no na so you know there's no way say family planning with this type no ebetimi aida boa ye ka omo ankasa a won benya time
and there was a with me on intervals at least and check around 2 hours biana na so and was with me as a breastfeeding so obi o ma no achim no fu so na de asi wo enti o ma e bi akola ni nu kakra de aka nyina no na we no o de ma no enti na no na ba sa no so a enche o menses ne be na ebeba obi nso so a o ma ne ba no fo bi a oye bosome adwuma wa wo bosome miensa wa hye na adwuma ase e bi a wo de akola na kwa akoma ne maame anase ne nua bi agina ma no na bi a anopa no obo so ko breastfeeding ba akwa na se mienu je se anwumre ansa na no so ye safe aha enti eno no onso unye safe okay yes abribia no yes on 2 to 4 hour intervals okay e was abribia na so e was o trigger hormones no the thing is akola no eno no fo na no ana a trigger adwen no then na hormones no ya den release okay eti yemfa ne se sanopa ena e trigger ya anwumre kura na wo ba enti no ebe ya kakra na so nipadua no be hu ne se no when I was me sen release estrogen ni progesterone no okay eti se udi agro na se on breastfeed ya enche kra o se no nya aha ma unyinsen eti enche o se no nya o menses e ye den ewom okay aha ena se wan hwe kra o mo na dodo na ya no mutimi e ye den anyim wo mu no okay because at that time no se wutimi breastfeed ni yie enko ade a eno ni timi ye den boa ema wo be breastfeeding for 6 months no na free wo ko ni nyina na so na umbu nsakra okay enti research ema ye hu se obi ankasa omo ema exclusive breastfeeding enye so omo twe egu ono but omo mani num na no ye kan say enipa say 100 and yes ade na enipa 3 epe any failure okay it tells you say how effective then etie okay but say wo ye ni biara kura na say wo ye no 6 months na ebetimi ayi den afeli okay ye kan say so kwan nso ye mre a eno nso ye natural family planning na wo betimi de ayi den e de abo ho ban okay Dr. Rick Ma for follow yen our Facebook Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube no and so 21st TV and Sompa TV obetimi akọ 21st Clinic and Asiatica Research and Treatment Center and also so Facebook ho www.sompaonline.com and also betimi etie e de afa online no eso doc yen ko we say so na yen fa no ensure BBT no basal body temperature no and also one method in say hu behia na yen kwa collect no so ye ba na kwan a ka hu no ye nyina ye timi e de etieti na ya hye no nso okay enti the last one I fancy kan e about basal body temperature and also ye okwan a ye bitimi afa so na no na ansa na wo bitimi use no enioma wo hia na wo so nya thermometer they are near the share motor your hospital they say your motor and secondly I was say wutimi hu normal temperature and san wa sha say oh yes are the way okay Shannon so say the normal temperature range 36.2 to 37.2 that is the normal 36.2 to 37.2 okay that's the normal range for temperature okay enti obi there e be 36.3 36.4 36.5 up to 37.2 okay enti above 37.2 no eno ne hu se onipa no ne ho ahyase ye den ye enti before na obetime use basal body temperature no de wudi kan hia ne your thermometer okay wo de be check and e was say hunsu hu wo temperature wo normal temperature and we be hu no we take the normal temperature and when the body is at rest okay and yes afia watu mi kan aso akoni nam dwomu na say wakɔden dan waka bi ansa na wo be check okay e bi anopa e bi wa sorry no kura no say the body is at rest and na say bi a emra waje wa home kura no say time no na wo be nya wo normal body temperature no into wo be check kakra continuously for best 1 month because ade a wo be yese ne ade ne nye den enfeliu eti hu say ye wo man ni bebre wo ho no ma omu bedu ovulation cycle na and say ovulation aspect one na omu ho ahyase ye hye aha enti man ni bebre na no bo say ya na omu ho ye den ye hye eti ye kan say from wo be hyase a monitor from 11 to 16 day no eti me no e bia emfa ne say me de ye emfa 36.3 okay eti me hyase boom insana na me gusu na me check na wo check
Eti from 11th day air konan obon se na o temperature na ye den air kosoro. Okay. Shene nso se enyo bia na ne temperature ne kosoro ane ho ye den air hye. Okay. Eno na bebre na ma we enkwala bebre etimi ye den efri asase so. Because obon se maame na etwen ya se ne ba ne ho bedo. Ansa na watu anamo de na ko hospital. Okay. But with the temperature nyam kwala nyina na ne ho be ye hye. Ansa na kwala ne ho be ye hye na convulsion na nkasa be ka no. Okay. Ana se soro e ba ba ye de be ka no. Enti akwada bi o krampa doc mi ntwa wa no be hu se ne yefunu mu. Enko ana ye hye. Obo so ana mfim ha no. Na ye hye. But ebu ebu okran so a odo nsa be ka no ma na hu se e very cold. Okay. But say when once we use thermometer na dia e be mu hu se ne ho ayeden ayehye ana se ne ho nyehye. Okay. Nti se ehwe screen so ana so ye hu se we ni ye kan ho thermometer no aye kan ho asem no e na e da screen so no. Okay. Eti obo modern a unya bu nsa no ahyase e cheke. Eti obo se from 11 fair corner na e be hyase se ye den e shooty up. Okay. We 11 to 16 11 to 16 nti e bia se me de ne ye 36.3 no. E kwa nim ni nyina no obo se na bia menya 36.4 the 36.5 sa na hu se eye de e course nti e kire wo se u do follicular stage wo okay e ho no no se woni be ma sa most fertile stage wo asa woni be ma esia okay nyi se betimi aye den aba okay nti e no nso ye other method a wo betimi aye den ayusu aha e no wo be use na we no what shall say observing more from 11 to 16 day of we know menstrual cycle no bonsem na say so say obi and the ye obi abetime yusu okay mo bi na do bia say o time na say me dem menses say ba say no the year can say it doesn't matter time bia no say menses need to 2cc kra na the month na we be hu mo jeni no a different cycle on its own. Okay. So nimde a when you just follow ebeboa do we have disadvantages sa ayi mu ana? Yes, ade bia na ye bia na so you have advantage and disadvantage. Okay. Advantage e wo hu say we know a save time. And abrin na so no it doesn't need any money involved say e bia obekọ I sabia ye traka dem ma and na onkoto draw monthly anaso we enti no e ka bia yen de enim but disadvantage e wo hu ne say want me anya am practicing ya na say want me anti ase e be ma won set form ya that's the disadvantage part e den e wo hu okay e be ma won set form e ban so na wonya na akasa me koya abortion betimi di owo krampa bro wan hwe kra na wan sa anwo biem anti e de bia ye say ni sunsun so papa ho na bone wo ho Dr. Eric Mafo ene ete ne nka ne beda na say papa yen kwa homa no somra ye ba na asem tia ya wodi twato me gidi ye say de wo say ye hu no mo na e na ye hu no 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931. Hello, good afternoon. 931 931. Me pacho dum wa fidie ne mama na yen kasa fa phone nim why. Bazoyo. Good afternoon. Afternoon. Pacho di baby a free. Pacho me di this is only me kasa fi pankro no. Pankro no pacho yen tie we. Pacho the dog wo kano. That's the small terminal. Me dey no. Se bo so na so a. Me menses no, bo so na so no, bo so ni betwam. Yes, first to second na to ninth na sana me dey na bamba chom pesa me dey ma dwen check akra. Sa kwobiem. The pacho me see me dey na me. Oh. Bomode sa frey biem wate. Hello, good afternoon. Good afternoon. Me pacho di ni baby a frey free. Pacho some about am ka say the biso. The biso pacho yen tie o. Pacho mi nua ba ko. Wa wo wonya 6 months but oye exclusive ni bi. 2 weeks bi e wonya ni nti se me sa doctor say problem am. O starting ya no breben. Owo ye no. By 2 months, you know, so I say, but oh, yeah, exclusive.
I have this month and after this month I was asked to manage it. Okay. Yeah, that's obey you. I know what. Yeah. Hello, good afternoon. Hello, Mpacho, good afternoon. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Mpacho, dini baby afraid free. Mpacho, ni Linda mikase free bichi. Beche Mpacho yo. Mpacho, now and yes. The person can never be vanity, but my price I'm not into last week. They heard doctor. That's how the person. And that's when you hear me for so. Maria and na me say one. Also, our ban when you're saying. But when you 6 years. Mate, get to be doctor be you and why I know a friend, the man who bet to Jawai. That's you. Yo, hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Would any baby afraid free? My patron is free, Takwa. Takwa for you now, where? But I wait. Pacho yentio. The patron, me person beside doctor say, me really menses on the 8th. Me really menses on the 8th now. Okay. On the 8th, that is me really 5 days. 2 days, meaning by and kaka said your kind, but they're taught to 8 no. They're taught to 8 no, and no. May cervical mucus, picky one, none better me, this doctor say. A new ovulation period because all children or say ovulation the yatimumi and son. The person with him, median and I'm highly ovulation and not a day. Obey you are not yet that say young far colors no maybe. Hello, good afternoon. Hello. Pacho did baby afraid free. That's a mistake. Actually, I can't do that. Asanya Sompa yo. Yentio. Pacho, I want to Pacho, me Pacho jina baby ye kakra da no ho kakra bi ma me why? If I try to stay, Aha. I think for the let me come out and with you are my Too bad. Me try say metimi ate wonka. Try be ma kasa na me hwe say metimi ate wonka wo kwan no wa. Eya doctor den na homa ne betu dwanti ya no afre no why? Kafra network yen for last caller ne sorry. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon. Pacho di ni baby afre free. Me pacho friend Linda, like I say free be quiet. Linda be quiet pacho. Le pacho topic we dey doctor anka wa ba me person bi se me so am wa me. Pacho my CS e kwat. Why CS e kwat saying? Kwat 3 months. Okay. Na pacho metumi ateki city that breben. Okay, mpacho yo. Obey you one why? Yes, that's Madaro Mama more friend in your channel cost no. And for Hasenum MI 0540311311. Dr. Anamo Bekasa 0540311311. Doc Yanko Olivia. Or not there no say or kai be but the men's na in yantin yem so am rebi o dwane. Unti yanko de bi so de and was say any sister was 6 months. 2 months pepe na oye breastfeed exclusive one be but 2 months or start say ohun ni moja ebe prem sabre. Well, happy and shall any problem. Okay. Yet, say during the process, now 3 hormones and are releasing. Okay. Estrogen level na progesterone. And on last into prolactin, so I release it. Okay. And it's about say prolactin a release still now we know or no food so no better beba. And I want say estrogen so yeah the a release a bit me am nenya ne menses na the afound. Okay. But say normal on menses and man kwan the only one hormone per any release that's prolactin hormone. So problem be any the problem be any okay. It happens. Enti yen call Linda bechem was so I was 6 years in here.
akola no maybe so dan they say no nya dey no dey me fa 6 years na akwa secondary infertility no yeah sure and the secondary infertility there ebetimi aye more factors okay nti the here ne say obetimi atu ana na yetimi atwa scan na ma no na yahwe problem e wo ho sister Linda ya bra ehwia overseas wo kuma se wo ba wo de frɛ number no na ye nkyerɛ wo kwan ne na takwa nso ye nua ba bi efi o se on menstruate on the 5 days but 8 day no osa ehu emoja wo ho no na ye bi ana chese wo most fertile ohum cervical mucus ni bi on the 8 for you know enti entun say ya ne ye kan say enti na ye kan say the odisi so kra kire o say within from 8 could be na say it's not advisable because eggs no say can say from 8 day bia ovulation period enti kire o say so nipa na say ni ovulation period den earlier okay it say nipa sa no say or twenya so kakra so a eno nso obetimi a mix egg no okay enti sanko openyin sense na nko hu sa de ni pepepe wo so sha say or have sex dey wo ho enti bi wo ma hu se ne e kan say 1 to 3 days then 3 to 7 days then 7 days to 10 days enti e be kakra sansa na eggs na ye den aba okay enti ovulation period mu na owo no okay ye nua ba Linda be kwa de ne ye mfa sorry so o se wa ye CS o kwa ye twa no enti ebre ben na obetimi asanyi nsen akwada na chi ya onya how bia okay enti the tennis after be say 3 months e ko no na if I say wound no ahele enti approximately no ye mfa ne say be say 6 months e ko bia no obetimi asan conceive CS no say we CS na we no any problem bia with your uterus okay the only thing is say when me and deliver through your vagina and fancy akotwa enti enya atwa na say incision site ni nya ehele pepepe that is all enti sa no ye twa wo on say nya honam duane honam no de dikan nko na ye twa ye say wo hwehwe videos wa enti inside na ka say kuro na di sen ansa na wo because e bi osoro say okonyinsen na full ba no e bia na ma ekuro na ya senso se ye ne ya na say bibisa enti on say at least any can say from 3 months kwa be say 6 months no then wound ne ebeye completely healed okay even after be say 3 months do on after be say 3 months kra no na we no nipa na say no we no on tifi bio okay after be say 6 months could be na say no obetimi asan okay enti wasem etwa to tew na yemfa number no so enter to na yen sorry kakra america na ye sorry say you are what you eat we hear the udi okay enti say obetimi use with this calendar method na aboawa hwe waduane die mu ye okay no ma ye more spicy foods ne anwa aduane too much caffeine ne milk ne eggs no was say utimi ye da eti hu free ho said e be ya o pattern no ebetimi aye normal na o flow ni so betimi da aye accurate okay said e be ya unya pe so bu o ma obetimi abu ni sa be say 4 days no after basically 2 days grand and was saying who another moja anti yenhwe yen diet ye na yentimi use this natural family planning no na ebe boy okay yenfa number na ntwa to anti my number me use ni 0540 0540 311 311 0540 311 that's Dr. Eric Mafo from 21st Clinic Abusia and ayetie no mo amantimi afra mamu ni nyina na mo 0540 311 0540 311 ye better Dr. Eric Mafo ase papa ye ne de meja office se ko nyina otimi quarter next week miyawa Sompa Dr. Brother Foster baby obi apanyi kese ye chief executive producer edemedwume de healing point no Mr. Michael Donko betimi afra ni school fees ene enwumre bibia metwemu entertainment no wobetene nka ewo so sanso na papa toast enso yetene nka systematic ono so ebo ye chidom ma Sompa chief driver Dr. Sly eka ho Rex for Sompa didie o se me ko ejam ho sen ono so kan ye ho den yenuanom kan ye nyina
enso ebo ye chidom efia je wa kode nketesia nyina ka chere producer house atenenka e wa pomden kase no so medi di ohene ire maame ekua yeboa asia ma betimi afra mabrewatia meje wo so yes sorry dear yento happy wonderful and blessed birthday enko informa Dr. Abigail Asiedu or 21st clinic Tema branch time Nico now so this for you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. And then me di fa ne sa dog they met me ana maye no. Yankopon sha what say omo nimde ene nyansa ene adwea emudo na efedi dwuma se de wudie na wode ebo amanfo aya hwe ne wa ya asa no Nyankopon mo akoma so ade bia obo ho pa ya che no emre mo bretie bi emfa mo tutu anamo ensi bia ekron onya uchidomfo onya wo chem ene wo katabo de opanyina no yenim se afinkwa awie no akoma so ade wonsa aka gye so se amen ebusia ya sorry so ama dwumedie enkaye no etimi atwa so na ansa na no na chese ye de nwom esuesuemu a ede ama kosise ene mejidi yesa wudie ma konfo no wonom ebeba se match bia wo ho nti no enche ekobo no nsia ho na mo bete abudi abe one ne mrantie no enso enka school fees na obeba na anti Sompa extra 4 o'clock came. Ya mimi chief executive producer no school fees Mr. Michael Donko. Hi. Dr. Rick Mafone, beautiful wife, a splendid wife, and romantic session time, and modasono. Love one 10 tabusia. Masori. Defense clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia besi